ɛyie no ɛkɔsoɔ no a amammerɛ ne amanneɛ ɛtwa guo no yɛbisa bebree sɛ tɔda bi a yɛamammerɛ ne amanneɛ asoman no yɛnhyɛ da nkunkyiri ntowo bebree ɛma ɛnkyima no nhyɛ da nyɛ biribi ɛnkenkan ɛnhwɛ ɛnsua na no ne yɛakɔsoɔ abɔ ho dawuru sɛ na awɔtwe ne yɛka ho asɛm na kodwogya ntoa ɛpigya mu baeɛ me yɛka ho asɛm sɛ si yɛtumi hyaseɛ ɛtrɔtrɔ no man kakra nketenkete bi de totoɔ na yɛhu ne nyinaa yɛ abakɔsɛm ɛto hɔ sɛ bɛyɛ a enkyirima bi bɛfa nwoma no a ɔmu sɛ nwoma wei deɛ si yɛpɛ asemasi a na wɔbɛnten ho asɛm a ɛfiri ne mmɔfra ase ɛkɔkɔsi sɛ ɔba adeɛ too ne nsa frɛ no no yɛbɛnya ne ho nsɛm nyinaa ne yɛtumi ahwɛ kwan ɔfa so tutu nanamo na mabunu so ɛde ayɛ adesuadeɛ menim sɛ yie no kɔɔ so deɛ na wo nso asua bade wokɔpie US aburokyima mu a sukuu dan mu a amanfoɔ esua deɛ no yɛsɛ ɔmo nhwɛ sɛdeɛ amammerɛ twa gu wɔ Ghana asante amammerɛ a ne ɛtwa guo no yɛsɛ ɔmo nhwɛ sɛdeɛ Ghana ɛteɛ asante portray Ghana asante ɛkyerɛ yɛ amammerɛ asante ɛde Ghana ɛkɔ n'anim ama wiase nyinaa ɛhu nti wodwan ne yɛ Facebook Nhyira 104.5 a Facebook page a wobɛhu sɛ ɛtwa gu wɔ hɔ nom na sei na ɛteɛ a wɔn ti TV ne ho a abrɔfo fitaa wɔn mo hwɛ amammerɛ a ɛtwa gu in fact sɛ ɔba Ghana ha there's no doubt sɛ amammerɛ ne amanneɛ efie ankasa no ɛyɛ asante untimi nyi mfirim asante man portray the culture of Ghana na oko US a look at how na abrɔfo no ɛhwɛ na ibi so take note o hwɛ de o hyɛ nkyɛn ho the right side no a yɛsɛ wɔyɛ yi a ɔtwerɛ wɔbɔ ne mu ase a ɔtwerɛ no ma bi to hɔ kakra na ɛkyerɛ yɛn sɛ Ghana yɛwɔ adze Ghana yɛwɔ amammerɛ bi a ɛsi esom it now was happy say the president of the republic can say baby anan ko mbɛyɛ cathedral no it be a cultural exhibition center bi yɛbɛyɛ bibi a ɛbɛma yɛ culture no ma no yɛbɛda na di wɔ hɔ mamanfoɔ betumi aba national cultural unitimi aboa na manfoɔ etumi abɛhwɛ yɛ amammerɛ ne amanneɛ no ma bi ɛyɛ ne ha ɛne sabio yɛnhyehyɛ ne no ma bi a yɛtu ho anamɔfa yɛ amammerɛ mu no ɔbɛma na adi mu ɛwɔ saa bia hɔ na ɔmo ahyehyɛ ne yie na ama Ghana yɛ amammerɛ akɔ n'anim asanteman edikan akyerɛ Ghana akyerɛ wiase nyinaa and this is the United States of America where students TV sisua wɔn mo hwɛ and enye baabi anso sɛ Joy News ɔmo hwɛ sɛ deɛ yamammerɛ ne yamanneɛ no etwa guo na yɛntie abaya baako a ɔno no ɔso wonyae kora nanka ɔyɛ asanteni ɔwɔ US hɔ na ɔkyerɛ sɛ ne na ɛkɔ no no kora na ayɛ ne nwanwa yɛntie no kakra ɛmfa ɛyɛ sɛ deɛ ohun sɛ abrɔfo no ɛhwɛ we no ne nsɛm a ɔkafa ho asantefo mu pa mu mpo mu be adopt me. Hey! Oh, look at the way you have preserved your culture and you are displaying it. When it made a picture way be better ha monhwe ni American kwala na ye mo omunhwe asantefo eyiye na ye okumase no. Omo na mo ti ho hwe no. Che say your culture is to be studied ankasa because mo ye amana ye fe mo yade. Hey, this time dear asantini by fire by force because oh mayenina asantifo mayenina plus the amodi sa fake iboke no hey me tuche mamu at this point a minimum kasi asantifo mu pa mu mpo mu be adopt me. Hey, this is impact a culture na ye have over ha no edru baby atumi edru the United States of America baby a atumi akwa na atumi edru with our culture a we must study bibi every year na ekyere ye bibi say yamamre ne yamane na ese ye hyase na yetumi eputu no in place na ye hwekwan ye befa so a ye betumi apromote ye culture no ono mo hwe ne hoyi ki ahyehyɛ no ma bi wo ha a be a form of tourism
and they will be coming down. A be raking revenue. Benya sika e de afiri mu. Ye kan say ya ye books no bi kama. Aye videos bi kama de ato ho a. Ebekọ abom nso atumi adoto bi. Enti no ye culture ye bo ho dawuro ye nsom no. Etwase ye me ye ni ba ho na etumi eboa ye pa. Johnson esi edu nketia na wotwe mu so wo so thank you to